Achaje pai Nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie Achaje pai Nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie The rhythm of life. Abeka ya brantia wo free Ekrobia Efreno kwantachia Nani baba yo hini Odi adie Wasagro nezu Abeka papa ketwa Yena jinse Obedi hini Eti okwa beka papa Tata beka sa Sobe ine friho Abeka jani Frinkwantajia Aji ni krankwa Kwe mwano shama mibi Afrida jukru Oji nunkwa Naso abeka Wentu miye nyankwa Asa nobe uno Kache mame no se Afe na me use Beshe bushiyapa Time kwa babesyo Reincarnation Ewo hopa Achaje pai Nyade wonu no die Me koma ba Abefa mahinie Achaje pai Nyade wonu no die Me koma ba Abefa mahinie Mami ni kunu Ibola wiyo Matalantowe. Ketani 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 Ibola wiyo Matalantowe. Monyedi. Ehirane yefuruko a ebenya sa akwala we. Na wawo na to atiasefo asase so. Ehiro. Brawani. Meshro. Wanya oduma nkoba oni badum. Me ba hanom sa me di abofra e brel. Chai. Enya sisi ana wasa unsa ka abofra we. Etwa se wo ye bibi. Asana unsa ka abofra we.
Obinyimio, Obinyimio, Obinsomimo, Obinyimio, Obinyimio, Makuma, Obinyimio, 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 Makuma, Obinyimio, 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 Obinyimio. Mami, menya aduane. Ana sensu. Mami, mini mawo. Mami. Oh, kafra. Kafra. Nsuo ni aduane won. Me am hwehwe abaye bi o. Abaye bi na me hwehwe na ama ba pie wo so wa ha sei. Me hu no. Kana se meti so obi tete mo se obi njimi obi mboa me no. Nti wo de me pa cho de metimi ayama on se so di machini enkofi why. Di machini enkofi eni edru fie menya nsuo ni aduane ama why. Mesra ye ne boko. Kafra why. Achede pai. Nyade wonu no die me koma ba. Eye abefa mahinie. Achede pai. Nyade wonu no die me koma ba. Eye abefa mahinie. Iye Abeka ya brantia wo free. Ekrobia efra no kwantachia. Iye Nani papa yo hini odi adie wasakro nezu. Abeka papa ketwa ena dwense obedi hini enti okwa beka papa tata beka sa so be in free ho abeka dwane free kwantachia aji ni krankwa kwa mwa no shia mami bi free daju krum oji no kwa na so abeka went to me nyankwa ansa no be uno katre mami no se Ibedru sisi a wate Mami. Abeka Sisi die odomankoma ya ade. Wa ya ade ebedru fie sisi a Ma hu efia metumi aba besuim anase efia me free mu. Ai me de wo kofi why Mami, asase bie ni wa ochirifunu. Amese me wu asie me. Beka wo wate wo nana mada wo ma wo wate Mami. Oka na free ni paduanim. Mami. Abeka na free ni paduanim. Abeka ai Achede pai Nyade wonu no die me koma ba Eye abefa mahinie Achede pai Nyade wonu no die me koma ba Eye abefa mahinie Iye Odomankuma fa abofra ye kresi ye ma me wife na minim se kamenye obi a menini bedi nkomo ofie kamenye somafo nanso ebre ama me kwai kwantimfi ana washi owe ya minim se nti haiba ne sa Odomankuma adai Abeka me shawo wase mesie winei anga ungwa abrebia baba besrao esale se mianka sakrofie minie ne gie minim komodifo bia tibra mi hia wo na nka minim so be mi komodifo Abeka
Minya unko. Abrebia memba winchai. Say me anka say fie me nko modifo bia. Me shia wona me nsenka me nko modifo no. Chede pai. Nyade wonu no die me koma ba. Abefa mahinie. Chede pai. Nyade wonu no die me koma ba. Abefa mahinie. Chede pai. Nyade wonu no die me koma ba. Abefa mahinie. Chede pai. Mira kwate. Da pa kwate me yem dan a. O mira me fro. Me no be din komo. Da pa wo ha woni sei. Mira. Dan a. Fro wo dem wa ka na wo ko. Da pa ne o ye ne nti ase. Kasa me no kan nyina. Wo san wo frefrem se me ye wo de. Me ya botre. Me so oduma komo ba ma ye bi. Abotre. Ana nkwala bre mu yi nyinsan ana. Me sande. Mira. Wa woni me ya adwene se me nyi sengoye. Na ne nti na wonwo. Efiri mi nsantin ya de nti na wonwo. Mira nkasasa. Eno nti na wo ba amafre wo a wan fi me no. Na se ne wo ye yi de. Ya botre. Ne wa ye kura mponti kura no. Ya botre. Oduma nkoma be ma ye bi. Menim so obo ade wo ho nko ade. Obehye me no manyam na wa hye wo so bi. Eyem to bo ase wa. Wonim so oduma nkoma ho na dada wonwo ye. Usay kramponti me kwa bonten an me ma. Mira. Wo jira manim ka se me sey nti. Wo kwa bonten a wo ma. Ehe na wo kwada. Ase me kon no se me ba be dafie. E be dafie a me magi hwe. Me pa chaw. Mira nya abotre. Nya me ho abotre wate. Na menim se nyankopon. Anase odoma nkoma. Oye ni bibia pepepe. No ono de wonte se dasani. Ja na me koya ne ho ahyi bi. Ana me ma. Kwate. Oh, elade. Oduma nkoma nyame. Maria ho ni matiti am kwesi da bai. Elade ho mo wate. Wo me mabo. Kwate mi jira manim ka kire me se me yi nsiyem. Elade ho mo wate. Wo de wo ma me do do ma me ba ku be. Elade show me ni nyam ni bi. Elade matiti ya no da e ko do anim da bai. Me ti ama mo ayam ma baba wo me mabo. Elade. Elade. Oni shabre se so fo oni ya wa nyankopon. Elade. Engashi. Yo, nana ni mpinfo. We dey me wo maso ne yeso a me ye me nuama. E na oto nsa e frɛ me. Nti ene hu nti na maba na wada roma. Yo. Na ye ma ne mpinfo. Na. Said ye dadwe komfo e kan. Sa pepepe. Said ye twe nsa frɛ no so do osia yo no aba no. Na ye ma. Busa dadwe komfo ma ye. Say, Quatin na yere no. E fa na wo ho. Gate. E na ache. Busa. Ayo. Dadwe ne konfui. Sina na na sie ni. Odefo se me musa wo say. Wo krom ya nyenne. E lo correct. Fitimin santri besi sabre. Sawa bakwa besinne ona na yere e banton ye na yere yefun na na se mebusa o say die ntia ya me na mebusa wo nana Mumpusu nunum ene yere dapa nananom ennam nsemmoni a
ni kola bremodi yenti nananum atuna wo na wodie mu enu ntina nam so a onwo no ya tuna wom hey mama ikonfo na debio wonim we nyina dada dai ana wonka ade wo kan ewom hey nana tina me kira o se o se mo pusu nunum nde tene kanka sanetie obi e me bisa ti na sanetie nana obi ayedai na samwe ba ye ya ba ho mperesai awo so obi ama ebusa nana make me humi catch the book Naima odefo kodre pese me ma dadwe comfort ase ese kroyi nti no wo ho se wonimu a kroyi nti no wo ho na kwa tense so eye kroyi empanimfo emubi enti sanananom aka bibia kire no na se wodi aye ehintade edi amaye wa himfie ha na minhu ye menka nkire dadwe komfo nana nguri ya uka kache ni se wabuwa se dadwe komfo se kwaten eyire dapa se ni nkwala abrem oye bribi ene nam soma nananom ato ne yafunu mu a eni wonko biye ene pesa me ma me kasi o mai komfo anim se dagire komfo nana manananom ntiase se ebre no eni ti free sabre yi kono nananom anya hu bibi mame efise kwate e ka na ntira na aka to e ka kwate a aka himfie mpanimfo nyina sadapa omutumi bie mai dapa yafunu mu onya eba ba ko pe kura de to ne na so a me odefo ajaben nikuta odwampa otuadua e de manana no Pow! Eri ame kwa sempa. Na oka bibi se ade ntina matra ho na maye hwehan na film re tintin nyina no. Afi na me yi ne kwa na di. Konti hi na otigwe. Otumi ko ne fom no wetwa bode na ode abrɛ me. Empo wo nana odefo wadawroma. Utumi ma omu brɛ me aduane. Abe banche na me de aboso kwati oti ei onye bi da aho onye bi da ti nana sawaka ne sa mate we nyina na se onye ma hu fe because de o mai komfo kanya ne kura we jimidi what ya smoke atam nana ma jimidi ti won twa bode enu abe ndete kwa nsusa family mu kante mu ma enso family wansa na wo hin customer wo kuro yi mu wa pa mu sana etenen o didi aboa tata no wa didi tata no wa chine tata so what ya say ti nana wadawroma mesre kwan manananom asonte se free sabre yi kolo omutu hu na mo mane so omutimi ya me on therefore be se me ma wo mu odwampa otuadua e kwan ne wani yaw nana edem da masimpen for mesre kwan akra ate demo nananom be ya wate nananom be ya
Abeka. O ma me mabre we aduane o. Mabre wo nsuo. Abeka. Sorry. Na di mame. Asase nim se metu wo hu. Osoro nim se metu wo hu. Abeka. Metu wo hu na nka menya madwen se nka meje wo mu. Na so fofu ya nto ata. Ana Abeka wagya me hoko. Mesere wa se bebia wo hunhum wo bia wo de wote menka. Me na mente wo nka me na me hunhum. Na so menim se wo gina ha. Wo hunhum ka me ho. Abeka sere wodoma kuma mame. Na ka kire wodoma kuma se mafom nsuo, mafom asase, mafom wosora. Odoma kuma hu me mobo. Na wontie me sun. Na wonfa nche me. Na wonche me baba akopɛ. Na mama tamfo a esre me. Omo nhumi ensi omutrase. Abeka mesrew. We ne mebusade. We ne mempaibo. Mesrew a. Ya mame. Woni odoma kuma nkasa mame. Enim se woni odoma kuma kasa a. Wo ya honhom. Se ni odoma kuma so aya honhom no. Kasa mame. Abeka, nyami da wai. Odoma kuma ka ho. O ma me hu nye ni ye. Nya wo ho. Dapa. Me ya dia o hwehwe nyina ma maboa o. Me ni na ba tampa. Maboa o. Achade pai nyade wonu no die me koma ba eye nana minni wakuku oduro ene ne ewutumi ye enu nti ena banbofo a mo hwehye so nyina no wo ena mde wato ano hwese wo bebo ban ni yie wona won krofo ri nyina na mo be hwe asiso se mo ma kwanta chia kuro no emu nipa ba kokora entra hye no so e ma ye kuro yi mu mo hwe yie wonim sade wo mo no etra ehye no eba ha wonim ne ebesie enunti mo hwe hye no so yie minim de otumi ye enti wo kolo fa san krai koma wo mo sa me odefo say de omo hia bia no omo ka kire wa obama maso ate akodia bia bo hia bia no mumu omo ka kire na also mama so nte na yem fama mo mobile yie na obi am free ya wo what did you ka kire no ana mate ana menase mensa mehwe mabone biantu medase se oso age me ba se onhwe mabone bi entome nemu obaye na sade maka no na nanom nka wo ho Yaka di bia wo eso dia make ya so man ke hia ah put na ho le to panyi to wati wonye ni so panyi bi se panyi wonje na don na wonje na asem yi bai mene na na tas ya tufu usita ya kana wa perese ona na yima na mate aso san ye bi ni aka sa so ma be tufu usiyo enna me ka ho usi obayo obawo me so ni zo me ba ye wo de ya na me tinka wo mi watch out achade pai nyade wonu no die me koma ba eye abefa mahinie achade pai nyade wonu no die me koma ba eye abefa mahinie eye the rhythm of life Abeka ya brantia wo free
Ekrobia, Efreno Quantachia, Nani Baba Yohini, oh dear, dear.